nso abusia na chese eno no a enya asem keto akra ya di nkomo a ya kyeremu a ya na adu sa kyere wampem a wotoso mienu Tepa Omanhene barima bano no anne na nafa no yie pa a enya asem keto a kyine eno no ya suduru brebie na e wo se yenya babarima na obabedi ade na konfo bi a friend se ba ne asenkom se ye ba wo babarima ampa ko abam na no ba mu no anu opem so ade sa asansudie yie eye kyiniye ya eye fufuo yade ma barima twere wampem a wotoso mienu Tepa Omanhene enu ti na ba se Tepa Omanhene yini tibia na ni kyiri ye si ne so no eye fufuo sanse enya asam keto akra a wo honom a enu so asechire kakra enu no na adu sa kyere wampem a wonu ena chese wodi kan ye eno no a enye asam keto akra Sadia yadi enkoma atremo no we aye Tepa Omanhene yana na Tepa Omanhene wone na tankonwa edom eni ntini etwotworo wonum ena wonba yi omuti a wonum eba no Tepa Omanhene ena wayi ni ti a wo ba no na no berma ba no ya no na fom pra enya asam keto akra wono ena chese wone ne dom wo mo yi omuti a wonum eba dwumadie no ase ya gene tata enkakra kopem se wono so beko na wakwakwahe ena na wiafe akenten wono so nani atie na afeye ya to aso na yede amamu ewo hono kwaso anafo ani edi atire NYANSAPO ye sane ne badwemba media edi abusia pani ousu atiomi enye asem keto akra ya na ye bisase mo amukura tiri ye sana ya ne titie chiriana de emu odu bet se ensuo kade a emu odu pa agi se nipa miensa ene eso ba akopemu kan say dia nipa ba ko pe ise nipa miensa de som arafo ano no enya asakto akini ya no sa na tie ensuo kan yesa akwabana ne miensa ene so kiri yenumu ensuo kan de a emuduro no eno so ayasonko a ya ne wo mo kura kiri ni bi ene bo nkoma a wono so de ho asem wode amaye ewo ho no yeguso a ye de akira ye kwa yanim ewo ho abusia eno no yeguso a Tepa Omanhene na edu sei a twere wampem woni beche mahima na adwa podwamena sewa ena akan boma wono eba na enye asem keto akra no ese enne no ampaya ebedwa ewa ha enne ampaya ebedwa ewa ha no de ebekoso wa ha bia no madaruma ye sembo se ye de bebramo ye bekoso wa ha bia no ye sembo se ye de bebramo ammohu ni nyina sane esi etie ewo a enye asem keto akra abusia se wo hwa beche mahima nana adwapo dwamena sewa eno ababa beka Tepa Omanhene nana eduse atwe ampem ho a womo edene ebe nana adwapo dwamena sewa wono ena wo be ya enye asem keto se ne sei na wono su dibre ne sei so hu so bi so entakra anase entakra so bi a amane ne amamre kwan so ohene bi e ba o se ekwan mu da ho ema no so hu se Tepa Omanhene de hie bi eso entakra kyehye na eno ne ade kakra betimi aka afa ho ya da sinana abusia na yese eno no beche mahima woni Tepa Omanhene ena ebe nana adwapo dwamena sewa ene nana eduse atwere wampem ena wonmo aka boma wonmo ba ne feso pa enye asem ketwa ewo ho no awusia ye guso ye hwese ne owura ne bedi nkomo na wotimi achemo amaye hu senti a ohu ehye no edigu nana so na afei wachemo ade ache bema wo be me edi nkomo kakra bema ni abre bema nya na dwen so obekasa abusia ehye ana ohu ne dendende gu nana so no aseche kakra wo no se epam sunsumfi epam sunsumbone enu nti samore kakra no akogina ye wuranim na wahu na wode agu nana edusa atwe wampem wone nana akwapo dwamena sewa a woye beche mahima wahu agu wonom so kakra na wasa afiri wonom a aseche ne enyina ene se epam sunsumfi se bibi pese eba nana nchen a na se apam no ade na afiri wonom a enye asem keto akra
eno no Tepa Omanhene na na edu search wampem one way unity nene ni chiri yenum no ye besua de kakra so already ya tro de agusin yenimu a e ka asem ba akopɛ wose se wansisi waso a wuntumi emumman wansisi waso a wuntumi emumman eye asem tia wapɛ twi kasa a asekere no eye tiawa opanyini wodue mante sa woyɛ opanyini na betimi abuman a ɛwɔ sɛ wubu ntinua edi hu wasum na sɛ wobie wasum na otia ade a na sɛ wuntumi mumman ɛno no watro de agu na bench yenimu wansisi waso a wuntumi mumman na edu sɛ kyerwampem ni kyereye no de ya tro agu mu no ɛna ɛno so no ya kyerɛ ase kaka ya bɛrɛ sɛ ne nananom bi bedi nkɔmɔ ne ya bisa wɔnom no mankasa ɛde nkyeremu no ɛde amaye wedi enyansapɔ yɛyɛ de ne ɛne wɔnom bedi nkɔmɔ na ɔma kyerɛ sɛ ɛde amaye. Tepa Omanhene ene se ohene na abradoma wasori agina no osu na odi achenura osu odi achenura oto ne nsa kobonkum no ato akonifa oto ne nsa kobonkum no ato akonifa ohene na abradoma ene de ade ato nani o ogefo ne hwan aba na ekura no no wose enne wone ne ma aba no mo bɛwerɛ aduane akana na wiafia kenten obedie no amu bi adie no ana ade nsan no nanso eja adumu no ade nsan enso nkwanta ayira no enne wɔn yira bradoma se konkɔnkyenkyen ate no enne yie wato abese no enne na nani atutu atɔ ne nsam a wɔyɛ no hwehwɛ enyeye ɛno ana wakoso akyɛ ni wura nana edu sɛ akyewa mpem a samre yie watu atena wɔkɔ na wasa akɔtena ase ɛwɔ hɔ no.
ni ebube ne brebe se ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo ni hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye ye bi tontonte ye no nsane ye fa nyansapo aboa ntakra na ma na yekese na ntakra aboa ne de fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntoma ye fe ni din de sein ni din de Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam the papa ne honhon hia na America sa sebe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twere ni mu twa nyame sebedi akone bakwen bodi akede na se kofi nro ne ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade